Akyem bosome womunsu enchipa firi Asante na emom bosome de ni kura no ofiri so wa Asante no eye amanse na Akyem kotoku eni Akyem bosome womu pani a woda woma no eye denkyira efise denkyira ene da aguna abusuana no enti se wo hwa Akyem Asante denkyira asen chifo ene heman womu kasa eye adekoro ena omamamre nso eye adekoro anisa enti edin pa se wo behunu nsonsono ya eda Akyem denkyira Asante chifo heman ene asen entem Akyem eye abusua bi a wo mu panipa na woni afoforo etimi ka bom tena enti wo kwa Akyem aman mu a woni busua bi te se kwawu akuapem evefo Asante gadangmefo no nyina ete se wo kwa Asante a Asante nso gi ahoho pa wo gi afoforo ne won tena bomu prekope a won sam se we ye hoho na we eye kromani enti sa wo kwa Asante ahinkuru a ye kumase a wo wabro no bi te se anwunaga owo Fanti New Town owo Moshizongo owo Hausa communities bebre na enika samu ewo mu ni se busua ya mabobo wo mu din a wo mu wo Asante wo mu nti Asante man ni mu akeke wo mu ahemfo wo mu si wo manam ewo Asante ahenie mu na abakwasem kire se enkuro te se adweso bonwire ofen so Akyem abuakwa ene manso nkwanta wo nyina ya nuanom abrewa baako asefo ne wo mo ya omu firi kokobi ante besi ko adanse akurofrom eho ena wo mo ntem teteye enti adwoso ofen so bonwire Akyem abuakwa ene manso nkwanta wo mu nyina ye abrewa baako asefo na abrewa doku yi enye na ano abrewa doku asemi wei eye kane tete ho pa adanse abrewa doku ya ono nasefo ene adweso ofen so bonwire Akyem abuakwa ena manso nkwanta na ebra adanse akrofrom na nadoku ya ne nananom yi wo mu ntam teteye no Akyem abuakwa de okwatena akokobi ante wo mu firi ho eno mu tuba baabi a sesi Akyem abuakwafo wo mu wei ofen sonso wo mu ntam teteye no woko Antoa ofiri Antoa eno oba baabi a sesi ofen so wo mu wo no adwoso de woka baabi a eneyi wo ya na ahyene nso sesa anuan ya omontam tete yi sa anuayo no da so aye adwuma besi eneyi ye pen yi so enti fane se ebi asabi obi bisi ewo ofen so a agisa Akyem abuakwa aba ansa na wayo bibia se ebuakwa nso bibisi a agisa ofen so aba
anza no aye bibia wo beye